Ankotua for him traditional council code Mata Seat Mother Ohinewa Ejiwa Ejari, sorry. Na so mo dado funu mo nyina si odie moye edi support you mo. Odi for ba mbacho good morning. I want to say yeda yesu ase busuafu nyina hoye yeda nyame ase yesu yada roma wadi ache yedie na kyerese ye koye ni mu anu ade chi ade se nyina na ye ni mu anu ye ko enenso odi adum yi na adumara kwa pacho ye mompaye ye nkunya yasem Erade yada wasi ade nyina mu yede nase na ayeye ema wotas fo nyankopon erade ye bompa ye pejati fo nyina ba wanim ame nkonkono mra wasam bai wade manye ne funsu entine fo bibia mu na onye ne daaso erade mempa bon sa asem be ko na wieye onye ne daaso nya ne wura ho asem be ko wieye na onye ne daaso erade ne oyare da hospital asem be ko wieye na nka na yare sa aba onkonkono esam peje dwumade be wanim fa wako anumu kasafa ne mu e bibia wie nkunum dia ya kasa wo no waye ye de nyonyam nyina ama wodi yeda wasesa wo yentam asadan kan wodi onyame yeja oba nkonkono di mu ne ya bompai amen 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 ebusia enenso so nyame de acheye enra yigina nyankopon no asem so eken nyame asem tutu ye ho fu so obviously go bia obi ama good morning minim se ho ye enenso nyame de acheye yanto entiaka na yakenkan twere no ewo Lucas and Papa gitia edu enkono ninchichi mua edu miensa se twere be na odia obetimi afa Luke chapter 19 the verse number 13 Mamenkan twi no ekakra na eno ala na watwi yede ekon kakra na yede tututu ye ho efo ose na wofre ne nkoa mu edu ede menas edu mawo na oka kire won se monye ho adwuma enkosi se meba we Ewurade asem monye ho adwuma enkosi se meba omayo ti guso ye ho adwuma. So he called 10 of his servants and give them 10 manners. Put this money to work, he said, until I come back. Ofre ne suafo anase ne dwumayofo na oko baby okohwehwe na hini a neja ede ahye ne nsa ebebu because neja no esma no owie na dwuma nyina no o mani wiase nyina sutumi ahini nyina hye ne nsa ahemfo wiase ne de wo wie mu ne ade nyina na Yesu di hene a wono na hini no tuntwada baru jaye hoko ye no okono wanye nyankasa wohwe mukura nyame je se Yesu yankasa ni nyame abodi mu no adwuma ode kani pabrabo ho ene mana ntobie mu Mose ni domo nam na nyame Satan no omunya adwuma bia na omu ndi wo ho omu shefelo ne domase a wotiti wo nya home di omu pen omu yo omu koi omu do mu ye nkrutu nwuma saa
barabra wo mo kokura ne nyame se mo som wo mo kura na me mama kono me mama nkono empty handed me mama nkono nsapan na mo free ho kura no we mo mbise bisa wo mo na bibibia so mo be bisa no na mo di amamo. God is a great God. Ampa na ampa nso no Nyankopon abodie mu no oye nieme nyina wo wiase no wo bobo nipa no di kaye nieme nyina se di nipa betumi wodi adwuma kra hye Awurade nsa se tromu a mayama mu nipa na mabom wo amesa yi wo mfem pade de ma no mu no do ho na mu yiyi ho na aniema anye yie na mu ni di na mu wo entino Yesu akono adwuma ode ema ne nkoa Bible no de ye bebuo eka se wo wura bi na ye Yesu no ka se mu de munya dwuma na kopem se meba otwe adwe gina so obeba o de wodi ahye ye nsa bia ye ho adwuma wodi ama ye no obeba na nya se wo ba ne keke wo ba adwuma wodi ahye ye nsa no si ofre wo mo no oma ebidu do di kan wo ma bi me fa ne se nwotwe enum ensia miensa ba ko obia nya ne chefa wom ene obibia nso di ne lem that is why nyuma egu ahodro bebre obia doctor obia nurse obia teacher obia lawyer obia judge obia bishop obi evangelist obi chase apostles obi chase niema bebre wa fa bi show obi ye fence mechanic obi welder obi nso so bibia ni nyina bo bi ye shoemaker o mampani wo unum so obi operation in paboa obi bibia obi pam na tade ni suit obi nso chase nyuma ni gu ahodo bebre nyame aheda no wa maye nyina nkra na so fese go ka sem bi na me de osin men trasin kan say wodi ahwe enumu abana ne kuta Moses no na wonim ne abayo say de ewo mu no wonim wo bisa Awurade na Awurade nkyere de ewo mu no na fa ye adwuma na nso aba ema ne pa bi nsan famra na bu afoforo do din kan no bomodin wo ye adwuma din na no baby a ye gina titiro ye mede ewa asemnum no osi individual life ankran brabo a wo bo adie bɛyi na hyɛ nsa asɛ ankran adie na Awurade di dua wo mu wɔde nwompa bi adua wo mu wɔde nkunimdie bi ama wo wɔde kasapa bi adua wo mu wɔma wo nyansa bi a yɛ soronko even twira no kra kan wo so wɔma binum nyansasɛm ka na kyɛ sɛ nyame asɛm kora wo yɛ aka no nyansasɛm ka kora nyame de dom akyɛdeɛ ne gu ahodo bebre na ɔse yɛnyɛ saa akyɛdeɛ na ɔde ama yɛ no ho adwuma metia me ka sɛ adwuma ne na meyɛ a ebetumi ama wo bi nso betumi asesa fi ne yɛ bi a wɔyɛ ho adwane ato a Kristo ma adwuma no adie bi nyame de ahyɛ yɛnsa bia no God is watching us de ɔde ama yɛ ne yɛbetumi ayɛ ho adwuma ya na mpempi no unim sɛ nyame de obi apama no nyame wɔnhyɛ yɛn ketreke enti no wɔse ye bompa ya na say ye koye crusade ani atu ye nsa afra ya otaka obo se no obi aba ma fa Awurade ya ne bim kan ma fa Yesu se mekra Yesu anya okra ma fa Awurade Kristo no se mekra jinkwa na the moment a wo be fa Yesu no dana na bonefo ne hyase se onu bi dia pele efise bonsam jam na eda ho no o probi aka na ho on paso no nko abeko gem enti bonsam na pere nyina ne se opekwan obetimi atwe wo firi nyamem na waba ono ne kingdom num enti obra wo bre nyina na nya bibia wo bonsam on pe wusika no on pa hwe opekwan obetimi confuse no watimi agya nyame atiridie enti obetimi de yade aba obetimi de esu aba na Peter ngoma na tire yenum 1 Peter chapter 5 wo se
se munye huna mane kakra nsa ono awurade obesiesie mo no beba ma ya pe anya nia wonhwe nyina na obenya no Kristo so obi be ka che so obasoma awurade na niam nyina ya bokwa mesimi bua ka che so sini hu na mo se ube awurade mu a amane betumi aba oha beba atete beba but in the midst of all no me pesa me ka che so nkunimdie bi wo ho awurade de beboa wo se sampo anamakwan anso na ba amane ne ba wo so a obobo kwan ba ko to wanam kwan ba ko so na ba ye Mamenya sa wababo kwan ba senso unwa akromfo ho omu nyina akwa bi akwa na omu bowura mu kofi ho no omu nyina nam kwan ba ko so no mu ewura mu baselikne kromfo we huri ha na we huri fa na wura obi apekwan ekwan na bebre sister ebia na mane a wonam na kwan ba ko bi ana omu nam so de ba wabrabom omu do so pa na omu nam kwan ba ko so na esewo omu do so pa omu nam kwan ba ko so na ridicule ho omudoso pa omunam kwan ba ko so na frustrate wo omudoso pa omunam kwan ba ko so na egu animu ase but me catch us I can assure you let them do whatever they want men prepare how anko and struggle but say ni pa na wose wo say wona no wonya me say wonam kwan ba ko so be dwane wo nem me no dia wukom but no pempese show kra catch us say de wonem awurade de wo pa ma wo eni papai eni papa ye wo amane was a coin bebre wo tiri woni pa ni so nanso na wie ye no anhwa na koye wo enti se na no pa ye no wodi nkomadi a abraba ban na wo bo individual life empempe no wa wonim sa dia wo ye nye enso bia no na do sa kire obi so da bia na abem and minister and MP and wasofo we na one kasa nso so enti no see you near simple na mansa na wakoyi unyanko de wuti wo se wa ye se mia na me si me da mia na me to me ka mia na me ko me suku mia na me ware ye mia na me tisika ware wo yes mia but Awurade adom enti ne wiesa Awurade pen wade ama wo wonka wasikani na se mi wasika me didi no de sabru na fusu se o kina na okay kadi ope bia Awurade se kwa hia adeche mejo krefri winsem wade ya pa ma ye ni o enti na wo pa na wo sum nyame adame na me de me ho me pa na me sum nyame wo se Hebrew fo no ma ne se atemu ho ni pa bia wasase so bewu after that judgment ewa etwenwo enti no se nyame de wo pa ma wade wodi wabrabo yo bia no bebu ho akonta wo ba na wo aware na wo si na sotro da bia no bebu ho akonta wo ba na wo ye giant se wo kura da bia wo pa na pampam no wo bezibu ho akonta sika na wo kwa jefri obi samsa de ko tospa patch asha wo ye kuru ye disika no bebu ho akonta minya mechanic me ma ye adwuma no bi pen me ka se me bu obi pen na ka me bo akire no enti me frɛ wana na esua adwuma se na atome computer de we makonta wonim me kotade na meneneko enti da bia futua wudu tema fitafo prince hotel ho ye nyina brantem nyana mkyere na adwuma wokɔ abu kujo yaw enem koshia yaw enra mihunam so wow mihuna che kobe wanye na mehwɛ na mania gye wo makomem se Awurade ntimi so me training kware momotumi ye adwuma omunyina obi abon homodin that mebu wakonto se mekira kora na adwuma na mekire ni wi nom no adane wi nom na na wonenam se mekira that mebu wakonta e mana Awurade de wa hye won sa na wo se mia na me wo mo se wanhwe amom gira bia magira that no ni asem no obebu wakonta ade bia ya yode Awurade de ahye won sa nwuma ne doso obi ho ma omienu enti no so ma ebidu o ma ebinum enti adwuma no nkyerɛ sɛ adwuma baako ebi ho osof maamie wa mebi nyansa senka wasade the same person na wasade bibi foforo hye enti na obi ho timi abrochire sɛ binum yɛ adwuma bɛ sɛ 9 mienu miensa Awurade adom obi so de yɛ baako wodi ho no korɛ wasi mo akwa no kwafo na mo de ono talent na woni mo a wono de wo pɛse won fa nya hwee no obu natai wasi me na mo no mo asam na waka na so na me de bebu atai na me de bewi ase be dai na Awurade amomi Awurade bo wo yie
Me mami anhwɛ me ɛna me papa anhwɛ me. Me mami agum papa ewu. That is why still we are alive. What yes no de o mami antumi anhwɛ no. God want you to do. Opesa wo ye. Me bompa ya metaka. Teacher would do birthday at this age. The o mami no papa antumi anhwɛ. Awurade betimi afa so abeyo. Odi foba. Yanto aswe. Yes, me dance pa. We are simun you men na ye rade dia. Abode we are simun you men na yenso ye rade dia. Saka bim. Eno obi etensimo so se obi kasa aha ye we. Emra na ye de adwumu. Ebi a wotifi a se de akura yesra. Ni nyina radio school ni nyina bishop ka ho obi ona se wo fie na ontini me bia te se wo kase ya masomi obi te bia wo kase ade na but a radio enya sondem we asen yo mamin we asen ade wo we asem nyina e awurade dia nti yeso e awurade dia e na awurade so hanfa ya ma e we ase akeke ode e pa se ye mehye na nyunyam yen ye nyunyam se e ma awurade enti saade no de adua mu no wa man hye na nyunyam a dachi o wasem bisaw was ye by say ye be hye na nyunyam yen ye modern bo ye nyoma ye be ye nyina say ye e de so ne nyame nyunyam enti say wo asase so na ne nyame de adom no wa anyi ni ye na hye we awurade nyunyam a o wasem bisaw bodom adua no no nim say bibi papa bi wo on the obo say tambia okopa obenya aduane ayeden edi ba odu ho no wanya aduane ani no oyeden okese no odome no enti say urade di bibia sawunsa ne wanya ni wo butaye ne say wo ya hye na nyonyam ne ntina wasase so ya top menko na bia wadu kra yenyina wa nyonyam on Isaiah woman say urade enwene ho na ono urade de nkofo kafa ho nyina nyeyie asai wose awurade se onka se wabrew na wanyanyunyam bi ewo wo ho na che se wonyankopon na wo boye no opese wanyanyunyam bi ye se na nyunyam oboye se ye mese na nyunyam no hu ne kese se yen enso na bode ne yen enti me sakura na ehye urade anyunyam se me to nwumu a ehye urade anyunyam ade bia obeye no se me ye papa ehye urade anyunyam come on enti no se wo asase so anya ade ma na ehye urade anyunyam a da che urade e wasam ye den ebisaw botaye a ye de ba asase se urade e fa yeso yen ye se urade anyunyam because ye ne dia ye asafo urade dia enti ade a wo ye obi dia wo wura enti wo wura no do ba e no botaye nti odo ba sa o so sa de no we de udi so on se ye ko ben ni nipa ne nam ye ni nipa ne move koba na nani last week na me can say ye wo nipa ma ana ye wo nyame ma nipa ma ne se nyame aboye ade me ma me ne me papa wo me ye nipa ba wo ye nipa ba obibia nanso twere ne se dodo a obaji Yesu Kristo dindi ye no onyame ema me lances wa ma me tumi a kire se ma be nyame ba nti se be nyame ba na kire se tumi nyame dia ma me no eni ma pa ene ne ma eye fe ene anwumonyam hye nyina no mabamu bi ena eni ma pa ne anwumonyam hye nyina ye yini nyina ede ase urade anwumonyam ento oti wasa so for Appiagyei ne awoye ne awaye nyina no me enam meso na waye se de saade na wo ye no ese urade anwumonyam onu nti eno wo ba onu nti onu na abo ho ba na ma onyansa nimdie ma ode abegina radio so e kasa ma foforo nya ho mfaso de saade na wo ye no ese urade anwumonyam
Esewura wanye ni yesusu a eno so wasam ye de ibisa enti onipa bi o wasase so no so se wiase ne o manyina ye ono nyame dia yesusu ye wo wiase yesusu ye de no eno wase amaye tumi se yenyo nyankopon ma na ye yenso ye nyankopon ye yenso enti se ye nyankopon ba dia ena eja babia no obobra papa ye de e de se ne papa den enonyam and just a bobra papa, or more say, Emma Batan and Mamma say, when you show Bamuni, no, baby papa see, or bobra papa, wouldn't no more, what the other, what the didn't see, what the didn't see, maybe Benio, maybe Obio who be up as all by a day, it's young. That's a Ubana bra boy a day, I say, Janet Union. My who says supers are me Benny, but one more papa. No cry no boy then sanity and two fees will be beating me at training so bolanfu be a word did I said me brand you know about them me brother got to do now oh boy it send so oh boy to so no nyame so enti no a jebia percent or then the bed e wa no na do no sabe no mu wi wo yen okobokro na fa e fa duo e de koduro bi so a enti ne wo papa na bo wan na wakwa obi yakokere wa wo papa betimi de ne sesu bo sam be bani wan hwe ye ofinanum a numi asam na be de obeka jo so wo wa ma manumi ho se me wo enti yenso yensu dia enti se yensu dia o se ye bobra ebe say ye papa nyonyam ode ne se ne bo me bani ano me bani osimesini enti say ye awurade de ye nya awurade asede no nsira ye Adom 106.3 and awuti menim ebia na niema bebre e fa wadwene onde wo ho sawo opene de wode amayen na nso so tiase se ade biara awurade de ahye wonsa no so ye ni yene yi fi se obebu ho akonta ko fa ho ni wo se de Ghana sika hye wonsa se de adwuma na hye wonsa se biara ye de ahye wonsa no opportunity kasi a wonya ye de adwuma pa bi ahye wonsa no ayawrade o obampani ayawrade o minister ayawrade o Mr MP ayawrade doctor ayawrade ya doso tiasia yenwu yi hwe menya wadwene sa ade ne de wonsa aka na sa wonsa ka wia na me obekọ ko bu ho akonto ne na misuro no school cry ye koyi yesua dia sa den ne kodru ba bia ye exams na wo pass ansa no obo enti se nyankopon a wode adwuma pa ma ye nyina no obia bebuna konta na die hu ni se obi mu akonta ma ho ana sa tam no nso no boniface bia nso nim because brantia ne ya sa na wanye no wosi wonum asem no kra wo kan ye no nusu na me gine bu atese na misuro enti na misuro se bia me ya adwuma me boka enti me disi enti dia ode ma me ne gewade enya nto enya ntua ohwe ni din wose wo me bu apten mfata se wotene wiase dia wo keka ya na kra mpo no num asem sister yankasa ye kra ye hwe ni ye o kasa ye de suma woni dia wo kan wo babu wo atan o na sofo say urade abo edu abasa so say me de me beja obi me de na me de nyame nnome me de na me fie de say just one kasa kra wa limit ho just one man nyame asam na okafa ho na mbem na tisa nyumonyam na wo kan no wa me nyame kra just wo mama saade ne nyame kan no embem wa wo si kwan wo si saade ne kwan enti bebre onyankopon no ma bi odi ye num asam ye den esi kwan ma sa asam ne ye den entumi mbe anopay korade anim sisan wadwene niema boni niema tantan niema funu garantie fongoma ne se ni tan na twom pesamin kumunya ahoya kunsun papemu ni nyina sa niema nyina nyame aheni mu nko nimo papayo odo abodwechere
obu on ka say me woni mi ho me da sa na metio me book fu me da sa na metio nanu ya wati obi abone yere kunu nani 3 days so say can you imagine me da sa na metie wo de me da sa na metie me si die ye bi bebu hu akonta ye ko wurade anim me meka ho wo nso so ka ho ade biara wo fi se wo ya emwa no ye bebu hu akonta sere wurade se wurade boa me na bo wo bo me be wiase a wo de me pa ma me no me nsa mfa pani nya ni a wo wurade wo pe wo de pana ma wo na nso so no sinkete sa fi we die procrastination doso motwa che na kwa sore me jai sa body no nanso no ewom sa ne honam ne moja na anya ewie motumfo abaye tumi ne akabere kirefo nanso kentire ho korade anim odifo ba fa yam hwehwe bompaye emaye tiefo wona waya krado se obelivu abrado pa ade akọ enkwa giemu na ewrade eba wanya gyina bia papa bi egyina so yewra yesu ade nyina mu no wona yeboafo me bompaye pagya tiefo nyina ba wanim ne anani abra wo nyame of Jesus opese oye bibi se wo Kristo nyonyam na ewrade dankwa ma wo misa ne se mfiri wo sonko ewade me bompaye tiefo nyina ba wanim ne no kuma prehwehwe wasafo ewrade ne no kuma prechintin hwehwe ne opese ewrade wo bua no mo timi de enya adwin sakra na ewrade ono susu otimi wonya no ho mfasode ewrade me bompaye se wonya me na wo sesa nipa sebre obi biara wo di akyede de ama no ewrade onim honim de obetemi de aye ewrade wona onim de ewrade manu honim de manu hunyansa obetimi aye ahye wo Kristo de anyonyam ewrade ne onim ewrade mane hu wate papa mesre na no pay wasam aba mane fefie enwura fefie no onim mpa ewrade mane ehu no ngi wontom se wo Kristo wo bo ne basase so na wo ye ne dia owura mesraw enne fa wonsaka obi biara ma obi anya adwen sakra no hu sa apart from no obi ani ho ewrade meye nnuma nyakwa me hu ne hu yi na nyame so mra ye mu na ewrade yenso ya ye wo dia na wo de wonsa atenes a nya wo ba obaye na so mi Kristo ni we na mi bisa e wa agya oba nkunku de mu nti amen that's be brave prophet Appiagyei says you and our tininka ayewa medas nyame inshira it's a word this one brand new one from Rose or Sam Dazi Sawadre they live a good life we yanko ponso beboa trying to already dear we name be an already pair the old firm was you intime no the solution is Jesus of Appiagyei if you know if I make us with me and friend 0244 278545 0244 278545 Radishra wana onso shra me why ni koye ni mami komi regata on fani mwie Ochina me Adom Ahengua anopano 9 to 11 anopa nonkono ekosi dubako community for central service of God betimi amiashia na yakorade anim de ben na den awrade ontumi enwoma bibi ni waso radio of Appiagyei ha anamede wo esie
Esther Owo Tafo. Good morning. Fantastic teacher for you na mechiamo. Test must much I bring asantwa. Radin Shramon so say when say nyame ya domo on the 26th of this month and obepe papa krabia also for penia wo free mu kofi say papa agon asuadru 26 na bibia beba so kofi yeta wachi won pai bu mate kwa kuma to yem